no wafra no mfa Djka Ndabra Zabra wa gane wo papa no we are best na nsam ye free ba no wafra ge ya omfa ko no Djka wo fra wo ge no omfa ai sa no gare owi a obesra owi a obedidi so ade de wakoma akodim dodo fie wakoma akodim dodo ate na da bia me kase just asem na me kan kra de nye ho na wutie ha life nyom nse ya me kase muntiti bi Lumba bo nwumbo se eyo no a watena se etie sa anyom ne da eyo no a ondi onye den aha yasi modo mani pa yemfum so bebre na nka won so watie sa anyom ne da metia no ho ba me nko akire ho ye so oba pewa obeye yo sa ne ma no be ma pewa wonye yo sa ne ma no se metie wo nkomo ye hu se ansama wo ka jimi ya jese nipa no ho afono no ena unso gusu ana ofre tie nyum wose ode be yoda sani epa nka betimi anka tena wase a wadom no no a chaase no so de adomai ofa ne mpo de si usreso a yo me no betena sreso asu a wo afa na tra wo sreso no obesa na tena se asu afi na ubisa mo question kojo fosi so de be yoda sani yi no obetimi anka tena wase Hey, ene Lumba wa kan sam wanyum ni. Papa sa anyum no mepese abemua bia wasisu a opeso odo. Se ne yesi yedo. Ababa wa bia wasisu ono no peso odo no. Onko tie sa anyum no. Oso do be da sani yi no betimi ankatena wase na wadom no no. Oso de adoma. Enzo no de ebukura na kai ye fra no be se oh mi we brogi at na fort mi we fidi ni bi oye waka somo ni tenti de tietie wo se wo dom no ne nipa wo dom no no oso de adoma wo je no no wo se me de ageman to oso fa no mpo de si usere so a obetena usere so no wasan sumu ha titifo no mo twero nwumo no mo twero nwum kan sempa na wutie nwum na ko ni mo se odo mani pan fom so bebre dade emi so ameja yo so mo ponche aduane paria ofu abodwe sempo sinira no a na yo no ampo se minim sa kwa bi ena ne yiri ji American Lotto na no munye scam fan ticket ni ho ne ma ena ono be ma na sacrifice ye no koton ne fie so oba na mfa nko na okona 1 year chi ne ye ya wa be fa no Ghana ko ya fe ni didi nkomo within 6 months ofre na Ghana mfa bio afa de ofre no fa ya se eho awo no ano ode dodo ntu ono nko antimi nanti ya na boy bi ba ho ne be de danka kranka krenti wanyem metiase a ono ne se awo wa America ho enti ono nko antimi na nti ya na boy bi ba ho no ne be de danka kranka enti wanyem na esa abrofo no mo ho ni nyina anyanyem abrofo ma no mo nyina wo nti mo nyina anyanyem si ye pa sam dia hyewa ye po wo ati kwa ne de wakwa kofa sansense bi we nyina so eno ni chirim baba besi wo de be ye dasani yi no betimi ankatana wase mpa na wadom no no so de adom afa no mpo de si usire so a obetena usire so osum fo so odom nipa yemfum so ke de also ono na ton ye friend say waton ni fie e de ama oba de kwa abrochiri on last de de aye no na odi na kuma senkenye odo a senko onye sa to so odom nipa yemfum so bebre ne basa odi usu anu wajai susu de usu ehun timi nyai sa broki atin de echi wane esi echi ya asem ketwa broki hat etimi achi so janiam wa anshempa bo akwa adwuma ka se ya asem ketwa no hodo de no so janimu wa anshempa bo broki hat nti broki na so jalimbo ni ne ye no she broki hat ready akopo kasi ya kabroki hat etimi ya masa na broki hat no be our story o be ya na beka fusu be our story ade a broki hat betimi dia ye be ma no ade betimi dia ye oba no yes no onim se nkofo be bro mo na mabonte o mo kasa na se be brede enye adwuma bi no akoya na anya obi na abu ni dua o obi na ode na koma ma obi na nipa na ye ne basa mbani se be bia wa koma eguo no ho no japade enso ti se
Japadia no crash sadia na broken heart no de ye wo mu kra ne say once ye wo ba ku bi ho oba start symptoms ne beba o friend na my busy me for back on friend o ahene me ohene de nka dai na chese unye hu sign bi say hu say nipa no wo yi ne ho afri relationship no mu no yes ada na obusam say me wo he ba kanin nso amotena obusa say wo he o ba kire wa bi o wosisi a brefa me ani ade eno no de ya na nipa na mu akwanya sete wo ho ase na me yekọ ne wo ba ku bi wo ho na e dangerous no na de eno no se afro na agina bridge zo a utimi tito bridge ni ani se afro na wo drive zo a utimi de car ni nya accident straight eno no ye se bia wa friend na nu anwumra wa mfa na de ache ana wa sana friend ne o friend na ada na akura hamza mere manye obi wa mpese me ne ware emfre mi bio anu no ahwe ya se baby awo no baby awo no last of so ujina ka akwan mo wait me nya accident o wa ma ka abo wa di broken heart dia ye ka se ye ka ho asem a e futu a me de be ma me nua no mema no ane ma ni nyina no se wo hia obi na se wo pe no na woni ni tu anamo a enye investment ewo ni mu what yes eno wasam ne ye ken se wo ye papa ama no ahunu se me ye papa ama no efrimakuma mu ekire bia nye ye mfa me ho nka se me ye na ma ware no dabi and de ye wrong investment na me kan se mu se empana twe ne edwadi o yes unya ka wofa na unya ade nso a wa no no fa enti se wo ye investment ama no na wo ye bi nso afa na akukwa ye mu ono nko a se me ne kwatu adwumam na opon no ho a nkwala ni nti na de nti massa ube wani beba ho so no ye gone too soon for some pain for asem bi o mo kan bia na kro on se o mo se otontoma pama ayira na nso to bi ase ato bi ato ne daachi bi oja o ne se oja wa ono no umtia no address ya ohun ya na nso akofa na nso akofa odi ayo ho na nso di ayo ho di broken heart ndie yensem bebre amawi asenso ankanye enokre ne Lumba nwumi a me chirimti wo se ahoma so obada ban kura na obeje soro akantan ya obada ban umusa ahoma so obada ban kura oho ye se nipa nche no asesa kura ani ampa nipa zo nche ene sikanzo ni nipa ho ane subanko nanka wo se timi boni a me ye ni se iku me ho bo a wo da hia da mu waho ene mu hwo amu abeya manfo dofo ama chase madani ebusuafo tamfo ne suwaho no na de ya kra ne se de ya ne se wo ku ho de school fees ana se waja pade bia na obusumi akatua sacrifice de men nipa no na una vuvu di watem jai na ge we de say ana boy we de say omwa jai na so odonti sacrifice na odi we nyina ye na faide yayi wase akonwa na wonai asensan ho no na abonze wuri na hia na woni ni di nkomo na ka maame ade a wo yemi die duwa won kai muwa me dia boa mre na woni bie wo maame yare kofa ofre kurase ndo betu adwumam ne ye wo se ye ne asem ba ko bebie na no aka kire ne se wanya nko bibeye manso ma eto da kura nso a me kura de ya na ekumi twama wo ne se woni me dai ndi ateka odena no esusu sikam pempema nkoma bi anka abetimi di aye bibie na waye edi ama ho na saa na mema ni bi nso bu ma na kwase saa na menim ge bia no e bank manager ana onya akwa no kra mbo diska na babato bank ho we nice guy na so oni ndidi di nkomo no busa anso we de no so afa no school ba ni mamunye na ge ne bua no ge no ye dmo bank no obua na ge no so ye di ompekasa to anka nche parent to anka nche obi a tue school fees university school fees enemrem university school fees
hwe ya ma boy no e boy no masters wie ye ne car no de kwa adwuma de ma boy no ono ne dan oba ne dan ne car de ma boy yes the ma boy no fe boy wie no sa pre ya mo baba ye adwuma bank ho afa de kwabra ne nya ba bi si ya be one fa girl no nya boge no de na yes fine wo hanwa ma gay fine ko hospital doctor ka chenza ade de na ha no ade no odwendwe sa was adwendwea man kidney enya problem aya boy beja for that long last or no sending invitation card say obe worry emu no friend again team wo wi ne ya Djka ma edini de ya gidi se ni pa a wo kwa san ba ne de he sa kwa ne se wo nu okoba ne se ne honto no broken heart empa ne so da ne hon ena wote ase kura no obi di bi be ye na ga se nyankopon se ben produce nyankopon wote se minu mienu debi abrabo na wote ase ye obi di bi be ye no yamfanye obi di ye ya pa yamfanye ne de be ye ne ba yes ama ebra wo be wadwen se okokon ntokwa no wo be kai de wo di ye obi yes so tutie nwum na se de okasa ahoma so obada ben no obeje sura kantan enen kofo bibebe wo ha ejafos wei enye mpena twe mu nko an debi abu obi de na kwa adwuma mu ebi kura wo bre wadamfo o omra adwuma ba bi a wo no omra me adwuma omra no na otwitwa nenti oni manager akwa ese ka ono nko no na nke yapam no wo hye ho so manfo betena kumase ya nenam kumase ya banchire oni ba bi na onkofa ne mfiri abonten fa ne mra fie se bi a oba ya no ono fie wura ba ka nana ni yetu ye yiwase akonya yetu anu aduane agu enti na wose me boni ya me ye ne se me kum me ho boa wo de hiadam de hiada no asam no de hiada ho ni asam no wose na mo hwe ene wo na me de wo ba fie no wo be dane abusuafo adofo ama me ma be dane abusuafo ata yes opie ya no onu e ba amane mo hwe agwa no suba bone oni ba bi da no so nde wonu woni mu to work come secret ni niema wa ye nyina kire fiofo na afi wo mu fiofo na ba ba tawo no wo mu do no areho ene wo hwe niema aye koso asede yesi bi ekum nkofo ne sede amanfo bi no sibi ne eja fosu de nkofo ekum wo mkra ne no wo kasa nso anu maduro wo wo mu efa ho obi o wa ono ne sebe on eye ne feri se bi a wabo obi hu ka ana wabo ba ma bi no de beba abonten okaka kra be di na tem to no ahye ho anu aye ne hu bi ba ni nyina mu no me de ade ya me di tu me ho fo ne ade ya abribia no me ye ne se before say we take a decision no dream say enne na edene e kina e besesa o kan say BCC a o si before ansa na be before say we take bad decision say bi amabo obi enti mpese me ye me hu bi ana mpese me koku no na mpese me koku no ana say dream hu say enne na edene be e kina e besesa two enipa na waboa na ono free say wawie no enti nesu bi maada chese wono ni ageman won de sese won nim nyansa nyina no enti obu kwase an eye yoduam ni ye no na homa no wasane wode chichire no na isa chichire na baba chichire na nsa na afi no ogina faako na afi wo no a wobu ano no a no asenki yemfa wo nya hwe wo no a wobu ano na waso ni jimifo na afi unso no wahoma na sana saa na afi nyame so apegyaw no de wasi bozu ohuma no wasi utrase ne kama no yes enji papa bia obeye onua bia no so otua wo so kampo wode kabane tua wa fanse wa to susu amanyankopon obokwa kwahia no baabe foforo yes so obi wo a wonim wo bi enso de kopase Abrante me panasempa adwuma bi a na manager bi pe amu obi amana kwakoye me do be ma no na ni nyina agina papa na wo ye da bi na ye tua ka bone no enno na aso sa ba no obi abu o da opa video ye o da ma enipa
comments ni ade amanfo de beba no wo de mo obi wo honom ni wiase oba oni enya ne papa ba enya ne maame ba enya tase woni ni ba bia eye just a day ena oni ni hia ba bi wase abrandi ofiri wase be firi boase saa na wo ye de adwuma wase menya adwuma na obi kura na kasim na be wase o kasa ya me de pa wo se me papa ba bia na ko ye ya wo firi mu meboa wo obi fie bia wasi wa hase a wopo obi ama na ye adwuma sisi de be mu aye eno anu ye yomu anu no enye bibia o eye kama na wo ye na deda bi no ebu okura papa na ye ene edi tua ne so kama odi adwendwene kokko wuye na wo papa na spirit no akoshi obi mu yes enti abasa wo de wo obi papa no de boni tua oka enku hu da enuma duro da endwendwene de wo ye de a wo ba dwene enkuboni dua na wo de manen ko wadwene mu se na bo wadwene po se me ye ma nyame ana katua se na ya de apa na je se metiase a jafu se wo ye papa emfa nso otim se wo ye nya ho akatua afri nipa ho dabi o senti na wo kan twere na ewum no Matthew chapter 6 verse 1 wase die wo ye na ye yade e wo nipa ni mu no onya so akatua wo wa na emom se wo ye wa ye yade a wase die nifa wo ese ni ye no mema benkum mu na wagya wo soro no woni mu akoma mu no wonne betua wo ka nye nipa ne betua dabi wonne betua wo ka tu de papa bia wo ye bia ma wiase nyina nipa nyina nkasa woni gimifo gitum na wo de fa akoma pa ne fa ye na wan kasa no emre bi bedura bonze se papa me ye ma anye enwo se papa me ye asumfa so na mi twa sikani enwo obi ko so obi esikani no wawo na ne banso memfa no yewura kwabna kese enye example ne yewura kwabna kese ba wa kwakwo no from day 1 wa banum latoji sa daka mu ko school nursery ya krokro ne sa kokopim se wano sene papa be ye mre ne de company ni nyina hyanensa he di hia onhunu bidda sa nipa ne yakofa ne fire he sa nipa ne yakofa ne fire he eye papa som bia wasom papa bia waye ya wabra nipa bia anyi waye no ne ya transfer waba ha na sikani bia wo na nso enjoyment sa nso enjoy life sa eno na edi TV ase enti papa ye de mema ne mo wajun se na me ye ne papa na wade boni tua me kanti ni papa de me ye ne papa bio na me ye se dabi sa na Yakopon wotie obo nipa no wade niema nyina hye nipa nsa wasi yewe yese hweso na didi ho na kwabrane wo hwe wesu no ni di ho no wa hweso no asa akwakofu obi die no de abeka no no akwaji obi yire no de abeka no Yakopon hwe no ba hane sa mu afom sa dakrope no aso mo obofo ozo owo kofu akwa na we di nsamfo ne bra wa ya me na broso wiase nyina taa no frama taa no asase taa no nia taa no bibia chiri no kofa no bra ni akwa twotwer ni edwaba ti edo ba sa na afa yehwe ebeyi ni nyina video e de akire kofa we yire sika we ye MP e ka ze fakotu boho ne nipa 1000 enum nsuo baako onko anu fiefo ono yire eno mamienu nipa 9 na mudi nipa 1000 sika yes ene nipa 1000 o musu enti saade amomfa no kɔ nandema ekura biase eho nandwie ne nipa nanum nsuo na wo ye MP o ti ase de ne ka ye MP ba esanse ye de man ni sika hye wonsa na wan hwe ne yie no wanye ne yie ama nipa nya so mfa so enti no ye de kɔ nandema sagre ayi kureya ntokwa mpamu de gaza mpapere so ne de wakoto ho se bombo wasumu ani to enti abrabo aye gboro so pese obo na siwi ya bia enna awuwo mu no ene niema enkoyi a edere ba de wani mu no ebe ye mre de ama na your friend is saying
me hu obi a odi obi bɔne a be ma no busan sa den na so se nyame o ma yonkofo anu wo mo me ho ayonkofo otimi se nipa ho etimi etu emma bi fo ema omo soliti omo kunu no ana etimi tu be ma bi fo ma ono nso timi soliti ane na die nti na wo so otimi ma nipa nso se ayonkoguro ani ayonkofa wo do asam ho kono ena obi nso de eba enti afa na beduru baabi no na wo de nipa na ode ne de eba ya na ba ba ye mfato ho ato wo de no ho enti first no na wo frɛ wo kunu hane darling oni di ya woni di ana wo do ho kokobo obi ni kunu frɛ no a na odo na wo hene ai mo hene nka de medem na mfofo bi na ye na wo abuza na kunu na kasa za ma de o jejeje o mo so mbafa so medem ni kunu de me ma na sa chance ne ko na eto utiri na se so no nso usua no nso usua ya da ntokwa baba ana kasa kakra baba nka mpo first na ka wona nka wo pa achew enzo nam de wakwa kosua nti no na nso o peje wataban eba na afa utie de o mo ka na de wensa o wensa nso no wadwene mu ye de ye mbre na afa ye de o mu obi na ye de o yesi afa u beti wani no na wo gina wo ABC na be ma no nso no obi nso de ne ko ana oba no nso no obi nso de ne ko enji adamfo de obi anka se mfa adamfo ba mo wadwene nyi wadamfo di nkan take decision wo wadwene ansa no akosusu ho di de wo susu ho akira na third person ba wo decision de take awie enji se wo hwe na de wo kan emwa madamfo no na me kind man bi na oye bibiduro a spiritual man na me wife yare kakra na me ko say me mama maduro na ka me mfa man me ko ya o hwe me de me wife picture kire na we de jana chiridi hwe we de jana chiridi obabre pa wa madam fo pa no man ka he na mba fi ana me take me decision say memre eye nyame na asoma me se me nkwaji nipa na emfiri na dwendwenem ne haw na mane na me mfa nigie enkwakwasha na brabum enti se wo de wo kana de anya adwuma me nsi ni nchen bio me musa na duro bio na me wife wa wafa no ba wono a ka za no kra wawu ono ka za no yes we do zini kase pa ya bibiduro awo na bia obi ntimi nante ne sa ne mane nyina onti ase bi wawu enti wo na wo ye wade no wo na eso hu se me som ewiase ya som me som emu obi e decide ma sentina kodofo so nyumunum wo se me den kram adofo nyina yetufu se me boni sa no ye bona ne obeka mi asunde hia dem enye wa